Oh. Oh. Yeah, how are you when I'm here, Queenie? I don't want a baby as a bedoy. So we need a kukudra. We need she. He said, trust someone say, who for? Who pee and sign on the town. I don't just want to go. Now on come home. They can't hope. Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena efri. Nananoma himfo. Nananoma ahima. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye. De eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahinema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao. Anase ope abahima. Duku ade bobo wonsa. Entoma ube fra kente papa bi obetu eguso de a. Eye 1978 men's boutique location no ewo edum. Yeben Access Bank. Bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da. Betumi afre was 0265188889. 1978 men's boutique was say na nanuma fade dia aha ena obenya na moroso. Arefo yemmo nyina akwa aba yemmatrase edemo be Nyansapo kasamfoni so Nyansapo na waje so de ama me say yesane no adwemba kwa so ene yesori wo Ghana hanma akoya areho sempa eno nti ne etutumirika yaba abedwane ato Abrewa na yepese eni ne bedi nkomo kakra areho na aya na mani siukra tete nipa isanse yesi asembi safoa nyina asembi puno eba seyi a eno bi de kan ne die na wodi ti ne suo na wodi soni ne suo na ne suo awuro nipa wawa nanso ba ne dei owo dafo yi a wode ne kentenkrechi besi umpoma achi a wote se hwan obetabiru se tabirinwa na wode wako ense do owo ni mabofra na oni mapanyini na oni makwada oni mo de hyempo obrempon ana manhene wohene pobi ana empo akwa se ban musa won wode wokwa eno ane so wode wokọ mema makwa aba amenkoma mabrewa akwa aba na adenti ne Nyansapo ye ni abre na ye ni atete ni sui ye basisia Abrewa akwa aba ya enyado oche maba empom te sei Nyankopo otumi ahode wo ho mo mpaibo na no mpaibo da so ti ase ani beriye na aba na nse be ye nde se wate de aba we ebetimi akase brichi abo man na e brichi ni bia wo na tie fi se se wiwe no aka obi a wo memuni nyina enye Ghana nko wiase ama nyina enti brichi abo wiase ama nyina isa kwero nko di obi eni ana onye ni paketo anso sa onye ni paketo enti se de atie no obi atie a woteam oh oh aden na aya anwanwase enti brichi eri aboye Akua Donkor den na de wo call politics Me angasa na me call politics. Me bi ada so Maame. edenti Said ya me ya wo me o mayim. Me so me ti wo mayim. Me nim de akoso bia. Ya how are you mo nyina me yekua ni. Adon ko na be wi ase bedo. Nti adon no mo. How? Nyina ka na me ba. One politics mo na ada na wan ko school because na o say na nko focus enya obi na enya school ama nko no nche se. Hwe na me yi obi hwe me papa ti ase. Me Maame na ewu ntem. E ka papa nko a. Na papa nzo onye obi fa me ma no. Ana o se me wu de odi mba mo obi. Na wa hwe me ye na me wu di a odi me kwa ye makodo. Oh. Ana odi ko ye kwa ye mdo enso ho no ware Maame bi. Adi me ma na fe na Maame ya twuma. Enso Maame no ware no de ma no. O chese wonu te wa kwa ro ware efiri ho ba krum. Kanya ase no ma wa. Be krum kwa no ware be kwa zinedu. Minti mi twa kwa ma. O na ka so ni ho.
enti no ana wa pa man ko school ana on che se wa ko school na won ka ho me ka ho pa o ka ho pa ya se no me ye beto mpanifo no bla abrofo no be fa e be sa ye ko nko aso mo no ana di school ba ye enti de school go pie firi fante no ye te wa de da nyira ye te me mo nya me bo ye gu ha ne obi ani ho ko school na wo ye ne etimi etimi tete plot ye timi tena se di asem ebu afọ eye bibia etimi tete plot ja baabi e be ko school ye ja baabi e be ko de school kura ni ho no ne etimi ja baabi e di asem etimi ja baabi a e di dwa etimi ja baabi a eye bibia e ja sase to e de enwani fo am ba e no di ka go ya assembly woman o ko ya assembly one na o slogan enye no unya we mi na mfa e sa bibia mi na mfa ni obi a me ni obi a nwene na den ma o fa sa enye no sa nya no ni pa na ya tie ho ase ne tie ase ya de e kasa e modu gana kasa nyina na se fa se wi ase kasa nyina ye ko si ara se enye no ati ase papa enye no papa enye no na briche aboyen se de Abrewa ka no na ye be kan Maame abakwasem kakra na se ne ho nsem kakra na ye de akyerem na afi no ya kwa Abrewa ho na eniema bi esefata no ya ba na biebie so awa ni di amaye sabri obi akan neja obi akan ne Maame obi akan ni nua no yonko ne danfo bi obi ano ne record nakra na ne wo fa bi se de meti asisi a makai mi sister no nanso oye hu fia enye yi esi a na esi sabi apomdi mu omo ma ben wo nhwemu ni ade kura no enya titoma ehwa ate atom oye hu hwe bi mu a enye yi wo therefore de ontwedi amponko a ena wo kura ne safo ye Maame Akua Donkor se de modika ate dada no ono nenne ama ya to abesinu ono nenne omei kodai ne sori ya sese die ni din ya gentena ha na ekwa owo therefore abefa no na Maame nka Maame ho nsem kakra na afi no yento ase de medika kan ya na eti Maame Akua Donkor eho asem kakra ena mpese ye kan yewo Maame ewo ogefo bosome afi apem ahankron aduonu mienu mu ena owo no na enum no ne namwa de babesi ene bosome edu ofinhia mpem mienu ne aduonu nan ne de to so aduonu nwotwe ya wofra ne ntoma wotintimi Maame ye Ghana ni a wo ye manwini ewo Ghana hanmo wono ene wode amanyuku a ye friend say Ghana Freedom Party ede ebaye na Maame nko finhia mpem mienu ne aduonu nan enipa a enka wo bebo na chi dom won na tu franka eye owura ba akwa friend say kwabena agyeman Appiah kubi dodo na friend say Roman father a wo yensentwoni na wo mo no mbesi akan de muni mo dada a chese wo mu nyina ewo honom anka wo mu no mu nyina na ebesi akan emprempre ye nyina ye ni mampanyina wo Ghana hanom se de medical aka no ebre de wo no eye February 1952 ena owo no na enkrampuni mantemo ene betu dwa se ne hododo no a wokoye a wantimi amabi mu a sesei no akoye kana egusu eken enti Akua Donkor ena megusu ameka no wamba kwasemi se de yenhwe na brabo ene se de osase na ode ba medical aka se oyokuani a efuo ena woyokuku afuo ena woyopa no ba ni bi kan onensu koko ena wode agidin ye Maame Akua Donkor efri efija kwa abre emensimu a ewa asante mantem hanom eho ena ofri a chese enya asem keto a wono goko subere so ena chese osi so yenwa na manwosemu na yenko kura ofri mu no eye heman a enche ye kura no mere bi atwamu ewo no hye ase se opese oye manwoni na obeye oba wodi kan obeye mampanyini wo Ghana ha no wo hye ase na wokopre assembly member dwumadie ni bia ene member besa kentina won besa ba 9 no mu gina ya Maame epete wo mu nyina eto efom wakoso akokọ nanim sanse opese nani so ade hu no nsa esomu enunti okoya ememfinhia mpem mienu ni dumienu no okokote amanyuku efense Ghana Freedom Party a waye nadwen senka obe bomodin na niema akoyie ni watimi agina mu na yato so abedi kanye enso abato komisa ene na ankwa adwen benkum fi se ne nkrata o hyehye ye no na fobuo bi wo mu a niema ankoyi Maame anya ne de nanso oye nadwen se nyade a obaye court simbia
emu obehye ne ho den na wahwe mfinhyia mpemienu ene edunsia no mu de ebekọ akwakosi mfinhyia mpemienu ne edunsia no mu nso anko yie ama no sanse ne nkrata asem ama abato komisa esa eyi no edisi nchen enum anche ena Ghana Freedom Party na manyokuo asoye kese a eno ewo epoe mantama kura ye friend se kebumu eja etomu ema na fidie badwemba a wo de ye adwuma nyina no ehye dwobe maame ampa aba oyobi a na bamumu oka se we na asie no aye nsohwe a aba na brabu mu a ebe kire no amere hu se ni timupo peso ye mampanyi wo Ghana no wonya akire die ana wonto aso nanso nya de bebu na bam obeto aso enum na mfinhyia mpemienu ne aduonu no ni tiri yie ema eno de nkrata se bibia ekọ yie ma Ghana Freedom Party Maame Akua Donkor ejinaye yeto abawie ye no na otoso enum ewa amanyuku a wonumu ejinaye emu amanyuku be se makoma dunmienu no no toso enum na yese enye aye achievement ketwa kra Akua Donkor ekoko nanimu a enne 2024 yinso no ne nkrata asem bibia akoyi a kwabena agima Appiah kubia yedodo na friends Roman father ena ebebo na chide omo motu franka ema eniema akoyi ewo no ene nso no eniema akwakowie ni sin de eba ya sese na nka eguso a agentna ha ene se usa ne hwenso no odi dukubo ne yem no ye nadwen se ni etie bia no mampanyi dada John Dramani mama wode bekwa kogina senni bia na akwakoje ne trillion opepepepe bese miensa sanse na ofri se mampanyi dada John Dramani mama agunu hu fi akoka se nipa ni bi won ma na wo nsem fata se wo so wo mudin ene wo monim eba ofi abato aye beto no enwoma no so ewo ho no eno ntibra party advisory committee e kan se IPAC wo mu nhia mudie no eho na Maame Akua Donkor e kan sanse ni yenko ne bosha ahodo a o se ye se nyame ya adom na nko be ye mampanyi a obebo modern no atoto nyema amo man eja ne nam no so pampe ewo ono ni nipa obedi kan wo Ghana anuma odi school entraso a beko ni fidi free SHS no odi ka kan ye ti koduru ba bi ekura no na woni na ado danko akufo ado ni MPP etwe se ni tirimupo na wo mu awia a chese enye asem ketwa ewo Ghana hanom okoko danim akọ de bai ne se obema tema porto eno nso no dwadie no aye kama no woni obi asika wa ode wade ba bia afabra ewo eho no na niema enko enkan afe gegodu ene ekoko ene enkuto a yenya no wo ye mem no ohyebo so obeye mfididwuma kama ne atimi aye afe kokoduru fam mu osese ode wani echiremu ewo Libya sede Muammar Gaddafi wosi aye Libya womo afam mu womo ye omade wo womo nkoto amfiri ba bi entumfa bo ne nko na obi akona ne no saa na opese o man Ghana eye se ne be ya woni aman a edi kan no ebe kura emetri so ne enu omu nyina asi akan ewo ho no na nsa de odi bebo mu na no so gentra ha ewo social media so ne se obi a wabo besia bia no wakoma to yem besia na abo enye sika na akori aye dia ono be ma mpanyina wa guda fiase nyina ye ka na ade de yebeyu ama wapie ewo eho no na de ene amia betena ha eni niwuo a ye da ya ye sorry ya yesi wo fra ntoma wantintim ewo enka pompuni mantamu aban aya sabia ye friend say Rich Hospital abanda de ni si ni kama okoje no aya rehwe wo hono ma ankoyi abesi besi nne no menu yenim adekoro potia ama Maame ofra ntoma ewo tintim Maame Akua Donkor due na menu kafra demini fadue e ma onante yi nyame emfa wonsie ekukum da achi bia no idise ebesa ehia biem Abrewa obi amani titu bia so sembi safo anso nyina sembi puno ene meda sorry na me ra ho zena me de toto de atumi miribi meda ho de efre me ahomache anaju duba kwa ba pem se memra aso piti na mi sister ye pese ye ma na duro bi na eduro no mpeso mde ma doctor forces e be ma na esan Mr. Baako na ehye de twa santro ya cheme na okan ya na misi sister obua owu ana wose de bi owu eti mirika kukuku obi oni mpram so ene ja ache ne pram so hospital de mi fi ja ache anaju duba kwa ba pem na minam mirika kikiki de kwa hospital me duye na chese okokora ene me ye me hu hospital da me to wa enti ene me bi se sia ye de kai owu Abrewa owu
Can you wo asem kakra? Oduma nkoma wie ya ye kana sem. Tete na papa wa glamofu. Na abrante bi efre ne ya waje. No fi ntiri bo. Na obo odum. Say. Oduma nkoma wie. Oduma nkoma wie free titi o. Owi ame ankan asem oduma nkoma wie. Oduma nkoma wie free titi o. Owi amama mu ba oduma nkoma wie. Oduma nkoma wie free titi o. Owi amama nye yi oduma nkoma wie. Oduma nkoma wie free titi o. Owi enye nne. Free titi. So obi anwo ba. So obi anye yi. So obi anka na asem o hia no sese ekwedo nkom nye ni se. Onya bre se ne dofo bi pa se mo hia no o ka akere no. Owi amana anka na asem. Enti wowi efiri tete na nanom bre so. Edi owo ne enwonkrofo bi so Appiah wo so to ye di wie so nwonkro wo so se owie ba mo owie wa ye nsama nwoma wo di asama o medi ewie ye ne bo di jo de jem na wudi na buwie owie wa ye nsama nwoma wo di asama o medi ewie ye ne bo di jo de jem na wudi na buwie Owie waye nsama ngoma wode asama o. So enye ba akofo De bi nku na enya. Mimi di ewie no na abo de jo de jem buwie ene wo so de asama wo kan sei enti no we na nanu kan na ba kwesem bi sei na owu be fe nipa wie a wotimi nu no ho no asade na ba Bodie ni owie ye bodie ni owie ye nhye ye se o ha ho o ye brebre na afa nipa no wo mu sua na o asa ade na ba o ha ho sa ye de we de meboa no si wo mu ye sa na me yem hihimi o ya na me yem hihimi na me ho dwa me ye di matem ye se ye subuo mi tiri so o su ma me no nya hihye ye so obeti ase ye de a no so be ye nde wo se o de o fa nipa ni wi a ache kura na nsa di wo mu ye bia wo de bra bete o he be hu ni wo mu be betu am ko betu awka osun si di ampa wo ko fa wo be bi ba wo dam no hu jam wo wi amfa na anko wa tanase di achi di nansa wo wi amfa na ma fi di nansa so enkola momi enko na ko twa body bi ebesi muso mu ni bi mo betimi amu achi na konsa okoye kutwa body ni bi abre ewira mu ha no be no hwan kokko yi bi ho kapo o wie kutwa body nkola momi enko o mu aye so aja o mu aye so awe sanko da ni fie pa body so asebe na mka kire wo obebu odin so me body me pattern obo odin no bi to da kura na me body si ye ne nsem na wo bo ne be ni di nkomo enti bohu o si mate enti body na ama wo wi anya ayefa Se omane ha no na we atwa acha nansa wonti ntra ho mekom ne no a me pattern na me ne jai ampa betu jemadi be bo apisi na de kura wodam pamu ni ye wo fufu body na dwumadi no edi mu anku wianko a nanku su ofani pa na wasade na ba body na amana afa na ma nti ni se obi befuru dua agisu obi apiano to wi kura body ni piano na no so amane no Abrewa owe mensomate asem fufuru bi dia fo wo na me pese me di tudwa na me bisa o se what be bisa
Yase kane no na owu obefa wo a oba be ka kire wo. Oba oyi ne ho adi ma wo hu se wo oba befa wo. Na okọ kremoni bi ho a na obefa na kremoni ne ya asori. Ti oye ye no se onya asori wi. Oye wi a na ode ne ko. Enti ye nam so ma kremoni no eya asori a no mpese obejai. Cause ohu se owu tene nchen. A wo se oye asori wi a ode ne eko. Ka oba e wo ka chen se wo sere no oye asori. Ena wo se ne wonya asori no wi no wi ode ne ko. Ti ene okoto sori saa. Fe de ne ono a wapa aba wabre. Na okohwe owu no se kam go mabre. Fameko. Eti efri ho no ene yesi owuo ene nipa ye nhihye. Se saa de ne de eya. Se min wote ha. Minie wo se me befa wako ade wako. Enti ene befa ye mpofiri mabra ye nhu wo. Na befa ye ko. Ene ma yesi owuo de ne hu hinta ya. Afedie enipa na so dasani hu owuo biom. Obete ane se yesi akọ ene ade. Minim so wate bibi saa. Obi so kra kan say na obema bi wo ho a wi adamfo no ka akọsị ono wakọsịra no won so besịra no ti do wakọsịra abema no we ne papa ji ne ni kama enti da wo wi kwaye ne nhihye ya achese saa bosumi no mu na afi no no be ye no na ode bema yidi kwototo obema ne twato saa afi no nti bema no ko ye no ena uwe se madam fo na no de o ma mani ji you eni je pa na bi dware aba nti o dware aba no na book na wa hwehwe we ni wu na nti ohunu ya na chere se na ne din di ka no twam no de akwhyeto asidi we ba oni didi nkomo wie ya se we de meja akona mo akọ na emu mu awirihye mu se na nka wo mu amefe afi ka wo na edi bi kan enti me de ko bubo afirito me bubo de afirito we me hunu de wo ka ontimi ko kan kire bu wie so ka so ujade aba no masesa no wintimi nka hwe enti no na we ni gina ho se wo wuo no eduru so a wo je ni bibia bra enye emfa hu ni osika wo asupitu kura de obekọ yade empa kura de obeto so papa ye asofo ebebo mpa ya ama sabre ni nya so a untimi nya ho hwe enu ntina wasa wote ho a odi asempa saa na te odi asempa wo nse na ano na ye ka prophet ya body ti abo akore na ya asem wo ya ye keka na mi hye akwala na wofuo ni nkunu ase ye se de wakra asu wo mudua enti saada no akwala ni nkra bia ne sese wonya 16 years ya ne yonko akode abi ebikunu adana so no empa ho fienyi se dan wo de akora ne hye dem kora to do prum a ka bibi besi wo mu owu dem se uwo no se de nyankopɔ si ye no na meka se ayete se watwere letter kwa mu Philip na wo de bi hye mu no de hu hia de asem ne hye mu no ene hia nti ebra obi a beso ne letter mu no obi wo ho a wo bete ne kama obi wo ho obi sunsun Philip no kro be fa so an nsa be ka ne letter no ne hia sa nyankopɔn boy ye ni wo kra na wuri mu no a wo se ye me so no eno no wo hwehwe we ni de ayeto ntura bi sa na ya maame ebinom se oniba saa na ene nam a nenso no abra maame firi mu yi no yenya ne ntese saa na wo mma enso bas e makoma nso emu ba nan e na afiri mu nenso sabia kroto ba asa de omote ase enti enam so ma me nua ba ko no so ewo ensentre adwuma emu bi no one ne mma ne bi edi enkomo a me pese
yɛkɔ na yɛtie kakra na yɛtɔ so sanse na ebinum free sɛ maame no ɔnwo da nanso no ai yɛn nyinaa de ni anim no sɛ ɔnwo da saa nanso no enne anopa na busua panyina akasa na omu bisa ansɛ maame mayɛ sɛ ɔse ɔyɛ nson ne baba ko a yɛbetie ɔne yɛ nua baa yi nkomo yi ne din de akwasi nso akyirim sese miensa na ɛte ase ɛnan ne de omu ni ho edi Abrewa yɛntie yɛ nua baa ma akwasi ne yɛ nua baa no enkomotwetwe no kakra na yɛba yɛbɛba abɛto aso na afei yɛde ama yɛahwɛfo nyame yɛhyira me yɛfrɛ wo sɛn Ebeme akwasi baafo. kwasi akua emma no me te baafo no akua ma no Baafo. bacho me te akua ma no to so sɛn Ni penny pa. wo ne panyini na o ma me no te sɛn Ma me de. Na onye basa. kwasi wo ne o ma me tenai Ni me ma me try. be fie sɛ On me ba bi pa o ko bi ta. Ni ma me na atie. Ye be e di amo lo ti ba di na mi ti ba di. Ni ma me wa so de bi sa men. Ba. na o ne kasa ya che Na o ti. na wo twidi na o ma me kasa Na o ti me. na wo twe miensa na o ma me ka kyerɛ wo sɛ ne ho dodo ana wo ni On stress of the donor cry. You plan na me yare no be be ni. e wo adwure tia ho How I do it ya. na kamia sɛ asa won na won time wan tena adwure tia won nti kwan e fa so a mo miensa no wo adwure tia no mo na mo te baabi na mo betena adwure tia na so wo mo adwure tia wa Oh. Na on na on. There's a there's a idea of the try. Oh, I see. About that. We are politics of Accra, and now you see what is here. Aye. kwasi enti o bo a ho abankran I was a and Appiah. Seba. unuanom mienu na aka no mo wo adwure tia ho ye ka sɛ Aha, but when you are Baku architect, and about so mem den na de be kai o ma me the American kind of say, or and a certain only although I Boko Nyansapo Tv, I will see about you do it. I don't know, Mamma, get time in my hand. Inside your do it for an pay. uno nua no ma me tena kasa na pay ana enra I just like a person, the bank and the person. Let's try to make an answer for. And that's what it is for me. na je sɛ kwasi unim de ma o ma me free mu And you're right, I'm here. And then go. I would say, we got to attend the man and I said, and I'm a nice final. That's a 2%. Yankin subject. me na wase ana pay so nya bre na mo ne kasa bibia ne e be sa ba busu fi ne ma be kasa That's a matter of yeah kwasi Abrewa akwasi baafo ne ba panyini eno no na mafa semba ko mienu bi asuade bi wo mu ose na wotwem yensanie na onne ne maame ni nkomo Abrewa ne kwa so no ba panyini na wotwem yensa onte wo maame nka ne kwa so no yemu mi bebre eye ne ayehwe nyina ye di fo wo sa ne mehu obi we kura de na wotwem yensa obi kura de afemu ni nyina ne maame krom frɛ ne da aha one friend da obi won ma me maame bete ne nka na ye Appiah so ebi Mother's Day no afre no Abrewa ne kwa so ano no Nya ne kwan so. Titu ye ni asantefo yi kura de.
Ohun se ani asantefo de ye tire abusuafie mu. Ye nyina wo ho. Ye be hya ase awo ye mane ye nananu nyina ne abo apese ofie ho. Enti biribia ye huhuru ye ho. Ebi emayi kura no ne be me bia be ware no. Wode ne kwa ebi aseboso me ensa kura no waba. No wabehwe ne maame kakra. So me kai se ne ye nkola ye ma ye nana no. Na ne mama no kwa awade we kwa ne we wa ha. We kwa ne we wa ha. Tambia na ebimbe ye wo na eja. Ene ni yesua aborofo a. Na nyese emu oya sumekwanim asemu na wotwe ensa onte ho maame nka na nsemu wo mihu no ebra one amanyuku awodo no ne abato komisa no kohie asori a wogin wo kasa asema me kan se amaame aye kese dodo sa wo ne mfono a ene se de ne wo se no akua wa aye kese dodo asema me kan ye no video no mu adwa wonyi ni se nso yenso nipa aye te asese no eduru bre wo se ye man ya pom din hia yen me no tie me nka the last time I call check up ebia na bibie suma ewo ni pedua ne mu a yennimu nanso nse wa nko ene bibia no nyankopon ne bo yen tino se yeni aduaba ne mfa ama ne nsa nyarewa ene wa manim die bi dia ma nipakuo bia wo mutimi boa eme yehwehwemu hu se we na ehawo we na ehawo ebia eduru won ma na asoso kakra nanso wote won ma hwe enra maami o enra say me kra radio so me ye address nke ni be di nkomo but ye frɛ no ni ye nya no ene ye gya ye frɛ di pa ofro on ye nte ne yare ye kwa akoda ena anadwo no mu ene nam mu se maami ato ana no mo nse no Abrewa ede na wo be ka dia we de wo ko ye ne ya ka ye te ase ya pom dinsem ya pom dene no ye nipa yetiwe ya ne yanwene se yebewu pa ye titi we se ye ni se yebetimi yewu ya ne ere fi wu sanate enti se duwe wo mu abato obre se ya wo mu ayegina ekue se ye beto aba no adwiri bia ni tirimu se wo be ya me yato ama no no wadi nkuni kunimdi no ope si ebeto ama no obedi nkunim nti wo fa ha wo sene ha na dwene ni bibi ne ho ba bi ye ne yakora wo nwene ho enokra pa ohia ne nkunim de am wonam a wo kasa nyina wo nka asa me so de akọ hospital ne nam he tutume eno a ne se ye ntoma no na woni nkunim na oba obeyesei saa niema no a ye mfa nka ya brabo ho se uwe wo ho no wetimi afa obiri bia wo pe no eno ne ma ye ho kire ye eno ne ma ne haye ya setena mu ne bibia eno ne ma ne haye okay oka asembi osi ade ba ko ode kan ne maame pa ne se wa yamfomso kra no obebọ aboso e de atawachi e o maame fo ni bi wo no mu a onfa nkura wo yi nani Abrewa ede na wo ka ne kwa so ano no se oba na ye boni nti ye nya no wa ye boni e wo se still a wo bọ aboso di nachi ana wa yamfomso ni nti no jano na ono a oni de wo no eye no ni eniasi ohun se yeti we nyina ya blabo ne me bi wo ho a trosem kire ye kwan ye wasi efaso wasi oba de sefu ebro ka kire ne papa se me de oni e be nyina oji ne japade nyina firi ni papa ho no a wo kose no wo hun se de ne papa te na se no se na apafo ahe ena me papa ni a wotimi nya aduane ma wo mu di na mi bi di preko aduane te me saya ko me janche makopa no ampa bra ne papa hunu ne ba no se de enu wesitie no na wire hoye se mi ampa me beni na
ampanyampa papa ije no topono ye de be kama frɛ edom man rom kura beji ni eno no ye ehwesode Nyankopɔn de ma ye nipa se ehwe so asa me ba de we ya wa ye ti ma to na twene na we o gara bremisi e kro ntimi nwura ho bebe ka bi fie kro ntimi nwura ho eno na we ye na twene se oboni nua ba ko fi Maame charge nne ya me dia sembi tu no to so wie na se mo na mo de mo so nsem so me so nsem so mo nyina me ma no ke hwan pa na nka kama to mo nyina egu wo be kasa me ho kora me ma no yina ni sa ni akwese eboa hwan na mtimi di meni to sa so na si de wo be mi so be mi se we na mo de kakra bi anu papa kakra bi am sisi kakra bi am sisi ehu hia ni nyina wiase abrabo ni bi no na se emfa ho ni se de wo ba no tie bia sa na tie wo no wa wo no wo no ade na ba wa anko wo na anka sa akora na wa anya no nti wo so wo de aboso ta na chi na wo hwese ne ebe ya se o te bia bi mu anya ya ebe ye di ama wo nkakra sa wa mamani age sanse ye wo awofo ni bi wo Ghana hanom a KD ya manage papa no ho free say enne sa ni yoya abaso wiase a ema ne ma na mema ne ne baba ko eka ho bi asa de Ghana fo si sorry ye na ye bu abrantie kumfo na ye twa na dapa ene ade no o kire enesu a wo kan bi so oba de sefo wo de ne niam nyina kosai no anka oba tan bi a enka wo mfa anya hwe bi nanso hu se ono an wo de na ba wiase ti wo sa age no epo otopono esa de ma no oskachire ye wo bi anka abekwa akọpa cha okachire wiase nyina se ne ba no eno no wo so wo yo ontimi ntuni wu ne ba no ogusua ne ne di nkomo a ogusu etenten no enti wo mpo no da enti wasama wo kan ammani age pa en mani age abrante na sama wo kan ye se Maame Akua Donkor di un emma ne remfi ne da no anye mpo no se wo to no a na wabɔ aboso na odi n'achi Maame ye hwe Akua Donkor na emu nso ne ye nsɔre akokoduro be no onko school da enso okodi assembly woman afei osimatia manyuku kroma hansa na abetia manyuku no Abrewa enya asem ketwa baabia obewura ne ye wosa wotworo ne ye wosa wosensan ene ade no oyi oba wonko school da nanso ode sa akokoduro no empo abra yeyi ne totwene se onsem fata so otimi ko bizanza ne ngoma anko yi woseseted megina menaso kopem se tuto mu a 2020 eyeye ma na 2024 nso enka aye ya ama na okwe Abrewa sei ne nso be ka na de afa so na de atu enne nipa ewo ewiasefo de meka de atu nipa fo ne se ewiase ayewe ade biada Nyankopɔn de behwe won sam eso obo homodin na we me de bi me kama nsɛm a obi bɛka sɛ maami ma bre wiase paa nso me se mi nwie de bɛya me bre a me nkɔda mu ahase me hwɛ ase me nya atan a sɛ Nyankopɔn anya ma do anka yekumi ne yeye kora anka yekumi fere busua no na anka me ye mɔbɔ anase ma me ye nipa mɔbɔ no mi nyae mi ginam me di firi yom paane a eno ne nam so a ya me man ko school ne wo fa gina wo se CPP fo akorofo awudifo ko da ketekete oni we mu ne nan wo beton abusua ye di enso abusua peni me ntoni bi ni abusua ne ma ayire nyina me na me kwaje ba ma bo aboso akwadi aba awie no afa ne fiefo no mum ne me pere ne ya ha me so momfa me de ma ye so aye ntumi nye no hwe ya se no
Anso me mfa ho foforo ba me san akọ ho. Me de kakra wa hu sesese. Me papa fie menye kurumu ya. E de me be ese hen. Afi ya ye kom sabre yi wo mu. Se Nyankopon ye nkumi a. Me nu se Nyansapofo me bobo ame. Amma nsusuye biara ya waseme ye no. Ma ye me de me wogidi wo mu. Senkamiri bi ba ye na bi ja ye na mtene kurase na mi ja me ho na me de me mpem ho so na me ye wa emma ni bi ho mpanyimfo ni bi ho nipa ni bi ho me de me mpem ho asem me de me nkoka me kokan ade no so ye wo dia e wo se wo dia kokoduro ene ene den aye se heaven ko no ye nko na hongono so ogogo ho moamoa ho a ye betwa fa so wa hu se me fie de ne ko ya ye ha me a ya hini di ba ye no wo hwe me ahwe makokoduro ni ade wo se de bi we de disapoma what you say was a disapoma when you say makokoduro ni ade ne no kure ne da ho no mekọ anim na because we bebo na se obi ahia kokoduro enweta so ensi ye honhom ansana de opese oyan wa abrabom no watumi ayo se maame Akua Donkor die ko obi akamfin champi mienu du mienu no anka anko yie kura ke ho anabambui eto aso ko ye fin champi mienu du nsi afede ne office kura ni nyina ahye ni computer se enso se memfa ho wasa gina wonko school da ba bia bewura bia wura me ka ma mpanyi dada John Dramani mama abra o man mu mpanyimfo e wo se wo mko Italy na wo ne mpanyimfo ko hia Akua adwuma ne ade no na maame e ka ho bi na wo mo so mabo PhD ni ade tifia wo ma nko bi no no edim bi no okobi e kwadwuna ma ma ne ye ko senchi akwadwuna ma ma no na Akua Donkor ka ho bi abato komisa ye se manyoko mehia wo ka ho bi okonso onfere obekasa opuma na mpuma sa onye buo mu ade obeje no abona dwen no akere na dwen na wokọ Central Ford ya hrade ebisa ofre ne radio so a aya na akono keke be ka ba akọ bi minua ba akọ bi frɛ no na ya frɛ no no mo so mo ni di nkomo na maame se odwonso wose me dwonso wonte na eje tatata no me dwonso ba akọ nso na wo mo ni di nkomo na obi abetwam wo se etimi ye interview nim no aba betwam ne ho osere keke o ma agro ne ye de uni ni di nkomo radio so wode nam e obehu anu ate akosi z na wokọ ba ni nyina ma agro ne ye de bibi wo no ho a e wo si esuama ne ye na kokoduro na ye fa na ye de ebobra ewiase akokoduro ehia papa so wini akokoduro a wini hwe fi se trosam na say ohufo owu mpire pi ansa na netam no aso ehu di ka ku bebre ketre cham kra na okay yeah sorry ya man eneme no ka say boko enipa be se aduonu enum na ato na nanom e wonse do ahensam menteme ho ase ene amanyo ene amanyo sem nyina enenemu amprempren nipa 25 aduonu num na de etan ne say ka na ba na agina mo yetimi gina ka no wo ye hwan ye hu se wo ka wo mo ani kwa se wo ka wo ho a ehwo na etuo nye se accident o pepepepe ni ekun ye ne ye Ghana ha ena ekoso e wa no mo fa fra abato aye betu yi ne tufu kakra ne enso the American say ewiase ye mfa nko ebedine ja fantini bi ane ye frɛ ne kwamensa ono obo odunsa ewiase ye mfa nko ye bedane ja o ewiase ye mfa nko ye bedane ja wampe wiase ye mfa nko ye bedane ja wampe wiase ye mfa nko ye bedane ja osisa bobo wiase ye mfa nko ye bedane jo wiase ye mfa nko debida ube kukura so asedie nyu be ye ne sedie taawunua kuno ye ne den de wukum no no saa na aso beko na wo mu aye kunkum ya afu boku akunkum ache
Acho. Aye sumina so je ho ana aye no fe no fe a se jaya bonse na mframa afam na eja na pie. Na ase na pie. Enti no de e wose yehunu ne se ye ne a yeti ho isisi. De ye de ye wo a enyo wo de. Ye mfa anye ye yonko. Wonu se saade yi a wodi koye wunui enye wo mba wo yire wo kunu wo anuanom ebi kuro oteka mu ekom chirifuo bi kuro e de ne ma wo di mlika akoto aduane de ekoma wo So se me di bedi wo kunu ekuma wo kunu nu nyame amwa na ne ma na ewo fie ni wuwu a wo mu nyina wo no wo kunu wo nti yemfa nhye ye ho se boni bebribe no emfa so woni so me de abiri nyina na me ka kire me mo mi suro boni enti be ba no na wo ye boni a de ese me ka kire wo me ka kire wo eba me ntumi no koro ntwene no koro no me na daadi na se kire busia bi na me kope na me de abeboa wa na me de abeboa na me wo dwuru ho di kuro asem bi bai me kasa wi ese pe wose hwe maami obetra ha nyina me hwe no wo mpie wanya hwe nyenso saase wo yi maami aka ne se BBC den na maami bie na no kase enye no kore me taa na chi se mi kurum ha hene me taa na chi fi se maami oye pamuka ne pem onipa opai asemuka oyi ni papa ne tuwe mi suro boni mi mpen kontompo ti me ka me se me note we ya me boni na aka no kora ne makoma ato na wutwa me kontompo na me hunu mu a asem bi ani we be ka meti de TV ase won se na me ka me ba ne wukuna asem me so won che ma de da wose na won to anyina so de ma ni nua ba wuye da kwese da tuma wu from se de enye bra me tontuma me ma ntuma nyina egu wo saa o togu ho ayi tuma fufuo tuma pa si se me wo ma me emrantie saa de ni hina bibi besi na afekro onya bi kura mfra bibi si do wo mu ba na mahwe me yi bi ama ni nua yi be yi a wabedi ayi na na akwa mu hinu ada robams de bintu me fra wo no nye me be ma wo akunni ntoma pa yi bi de ma me yi bi saa no me ye no so enti wi ase no kware ye ena adona so ye na me de me sesi a metue mu se so obi ye ma ya obi ye me papa enyankopon wo hwe de me ye no ayi bi enokre pa se na se dribiri na me ho akire me a akwasi donko wasi nyankopon foto sanfo ni me de ni ye me de ni nyankopon sanfo to ama obi kura wuni no no abeche wade ani ya se okay Abrewa ya dasi anopai abusuafo ya besre mama yemfa ye Maame Akua Donkor die emfa nya futu ewon die si da bia a ye wosi etimi fa mu futu nanso wo de asie ne ko yemfa Akua Donkor die enya futu na anwumre kra na ne gira ha di nkomo ana kwase de yesa no onyare ye ko bo kra ya enu afufu a wodi ye ne nya fufu ketu anadwo no na mse me ebo du ba kokra na me ne chate ye nyina ne edi nkomo saa ne ye no se kurum hamrantie ko bo ba ko wi wa ma ma se be ka kire wo maame se ne ba ne wu Abrewa saa na tie etimum ye mfanya futu ne ndutu ye hofo unnua ne me NDC ni minua no ye MPP ni ye nya atamfo eya adwen na wo se esi ne pai de tie ni da bia meka sie nyina ye koye MPP fo a ene ye nye yie ye nyina ye koye NDC fo a enye yie enu nti na wo se we kwa na we kwa ye nuanom bokofo mu nyina anuafo ya adidie funtumfu na fu na nchemfenafu mu nyina mo ye funu bom mo furu baako na de na aduane amudie eko na mo ko aduane hu ada ne se kantwe
ene ema boni obekum na manyosem NDC MPP sa wom ti wudi MPP ni NDC echi no wohwe onu anim ade tu abone kuno na ye dey aba ye ba beto no bronya bosom de to sunsun ya mudi ka kukum mo na ye dey ene eno akua no okono sasa wa na atanu wa na adonu eno oda ho no obewe a na wakofa na ware midini abusu apanyini owusu aduomi emamu nyina mo ene hwa awodi ahene wa subscribe na share na like na fo adwen chance fa to ase emam ye ma abusua ni nyina ya kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na anum akodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabimo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame